mesi otumfo no se nyame otwadi ampo kwa me enku na mfiri kwa anase se yan yantia otumfo a aden na untu papa fo so po bi a wa hawaye o papa no maame omo na amobra anti no mantima amobra bi Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efre nananom ahemfo, nananom ahema, nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya ne moroso Arafo ya mamu nyina atena de mo benya nsapo kasamfoni so nyansapo wadaruma ahobrase ene ne nyiso ne se yesane no madwemba ekwan so wo se yesane no madwemba kwan so nti na wo se ye ne mpanyimfo a wonom so etimu bobe no omunim de esi nkonwa na wo moboa ye na afi yesane nsam no madwemba ekwan so ne mu otimi ada ho ama obi atimi atie bi ewo ho za wore mense nifa so ase de mahu dada no meni tumi tuntum black power ha jamafo ena ene meni na hia ye bebo enkomo ebo 7 days ebo no so ankasa ena yetie yenkoma ye papa akwaba na afi yemfa yenkomo no enhye so ententem na yenko yanim ewo black power ene de we ye red power power cause esoro kokko efom kokko bibi nti na aba ne sa na asesei bibi nti ene me first na kenija beto Ghana obe enze Los Angeles na emo duru mpanyiye bi a na ekun ehu nhia yese mputudwuma ene yede kun yemfase kan ne mba nko biem na nka uni wote Ghana na wayo ho se wakwakwatena brochiri ndu be kan kwasa se betuma to wo obi a wote brochiri a wayo na wonye so akwatena brochiri kan kwasa asem bia wo social media bia woni sika nche obi a Ghana ha o ticket no be betuma twa bia ba ho toda kura bi ntwa ticket so ti ase ye kura betuma ba bra ntwa ticket abe fa wo de waba abe sibiriu se de epe bia ba ne no tumi na Nyankopon de ma ye no ene nananom de taye chi no ye pese de yempumtuduma ti niam bi wa ye pese be kan ho asem biem na wo se ne ho ase obetuma ti asantene ni ko jan mimi saare na wani abri mamu akwa aba me nyansapo so mimi na nya akwa aba nya akwa aba se mimi na me akwa aba ne ma asanteman okay na una me no di nkoma me nwie wansa mi gina ma asanteman na me gina asanteman ene me ma asanteman akwa aba me je osu minua wa ne tu se gina asanteman na emu ne ye wuro se tu me bare ne soma ho abuzia ape bedwa brogu megu nse nimpo ne yeta akire ku akodu yi woni papa bi na so bia so ni no wo bati ne ho panyin sem kaka Edward Kutu e champon no ye de type be Edward Kutu e champon Edward no ye asantini ana no ye asantini ne so ye asantini ana me nshada nya so ntina me ka sa no nipa dini ho tura obaye president nipa dini ho tura me ebo no tuoku no abra no nya pani bia wono na kire Ghana fo ma se yensua kaka na oba so ntimi ntwika ewi a kire no personal golf ba ye Ghana nam so ye santini ntie kan kwasa asem bebre fa no ku papa ne ya na ye santini de obi ntwi fra ni munya fo mo sa ye mai wom adabi no hini be no so ne santini se wa na de nanim aye fom ko social media se wo hwe memma bi ne wo mo ho yobia bi se bi mo kura ye ndra mo se ye akomfo na ene dia kristo soma ba mo mani abie no ye kura ye ho ofache mu okay mo muto aka se tie sante hene me ba nyame mo abote na ye nko yenim e wo hono ape bedwa Edward Kutu e champion asem ene okofa baaye no na wo de ye nko yanim na papa no ye behwe na ho asem kakra bi abra ye ko anim na ne
de enti ama mani abre na ya betena se na Black Power abokoko mu yi eye abrante kwa bi a onnam social media ho na bebia me hu video yi eye free mind TikTok edi ekura no free mind saa de din etie na abrante bi ti ho no na otukonoma na rekasa wo ka sebie kroto mimi ntimi mfama no nka na minim se producer ho no na se mfonyini wa ye behwe ansa ne atoa so ne de amamo na ansa ne behwe no waka buro nsam amebi atia achiame ama akoye anibere sempa eno ne ye behwe ne hu asam ne bisa se so santehene odene man aye asanteman asam na meka oba asanteman ade o man ne ye ne de ye ba akopɛ eno ne de oti okuru wi okrawe ene brawe ngoma so otumfo osei tutu krobia refi ampasa chi kotokwanye no oyuku piesie ono ena asantema ye ne dia na sabie kroto anim de fo dwetwewuro wo mu firi ewia sisika krabia kese na wo mu si wo man ga na si nkra bumpuni mantamu safa edupre ebesi mu e wo prempe the first wiemhye gina bia na wo mu wie wo to aso ko amamere nyina efie wo hempopre wiase nyina gina tomu sa wo mu kosra no na wo hene di to dwasa wo no de obesre eni die mu ni se bani mpuntudwuma eba so wo ne man mu na santima mu hanom de a obesre se wo senka wo mfa se mpuntudwuma ni nyina so ye no emfa mra eye kumasea ana santemantema sense dwumadi bi koso asantemantam na afei eho eye office ana ne gina ye na tena ye di kodue mu nkran bumpuni mantam no santeyin fi se eno ka ho bi ena ama santema na ebo ntepua na dwumadi e wo se mpanyimfo adwo no ya na etwentwen ne na ase ene ade a ebiem osi so se ono de ontumi mfa nani nto amanyofo so se eba na santeman mpuntu a ontumi mfa nani nto amanyofo so sanse waso nsuo aswansa won de amanyofo won ba won eyo ene ade a sebe ohenanu masamani achame madaroma se bi wa ma mfa nkan wana bibia akohyemu ani de ni abrase na mo de achemo nana na enum asam a ode tu dwani abrantie muni ya wasikum adan na santehene akoka saa se enya asem na yenka eye den ena central government yo ho na ohene otumfo otimitena manhia kire se behia World Bank for na me de mint trust Ghana penifo bi mu ntino me bypass wo mo aprimpuntu di aba asantememo obra Ghana ha me say there is no autonomous region in Ghana asante ni asante she Ghana ase asante fo anti bibia otumfo anti ase otumfo akọ school oye KNUST chancellor onimia mekan say asante she Ghana ase you can't bypass the central government na that same we may say ekufo ado na eye mampania otumfo nka onka da it Ghana ha no say ye no be kire say Otumfo is the #1 problem of Ghana ha. This is why. Because Otumfo is tribal. So same way under Ekufuado, what's not Ghana ha? For 8 good years, Ebo just like Ghana for say, oh here $10 million ako CC konfanochi. NPP and country, you saw nothing wrong. Nanu ya Mahama eba ye suddenly I can't trust Ghana penny fuentino. Let us go into social contracts. Mesi otumfo no se nyame otwedi ampokwa me enku na mfiri kwa anase se yantia otumfo a obesai Ghana Black minia mame mu akwa babiem nyame mu abotansa na ya hyase yama unsu kakra na abotre de nyankopon ne nananom ene yewura dawroma wama yebi na duru time a mesre asanteni babia ene wo mu do asante na ye nyina ya asante fo se yemfa ye nan si fom yemfa ye nan si fom on se me ko bo bushi adin ya uboni din nipanum binum bushi anya boni bia ya yen kira de pot ye bushi aba man Ghana mu a obeye nam so ye santini nti ye tan no gu nanim ase boni tuo kun ya ono ne ma etimi kaka e wo Ghana eye buzia first na ka bi e ba ha bia no na ye nifa okay wonu na gina mu na ban mu na ogina mu ma ye dane no ekọ bonkum se de be ya Ghana ni ba bia so betime sua kaka na mba sua be ne person na golf o sha se because atem no ni amom ye golf no e wo link e ba ye ana o sa ko dwam
ka kire man say ma dwemfo man na wosika enti dwemfo man no so mo bie bank bi ma wo mu na wotu susu na watime nya ka na bi sɛ be batimi aye saa nipa we nyina nam so yɛ santini nti ene yɛ yini boni aye no kra ekyenye bi ani ho na wofo ɛwo no omu nyina na omo yɛ asantefo Roma asafo no mu ɛna omo wo ne toye na omu nyina nso yewura James Kwadwo kutu champon wɔ Catholics ono no ɛna madam Ekuya Menu na ono nso Roman Catholic School womo wo trabum no St Peter's ho no nyina na omo hyehyɛ ase ko school a jira sɛ de okan no kuro wom ne maame ne papa nyina no omo yɛ asantefo Ghana fo mpanyimfo enkonkɔhwɛ mo akyi sɛ ye papa yi boni bɛn na ɔyɛ ya de timbo ntuo ku no boni bɛn ɛna ɔyɛ ye nti susu sɛ edi asante ne ka odin wa edi asante ka ho na ohu abatan na obi amfa nhye ne tirim titi no na won ka obi ne wa bɛko omo baaburu na ankasa omo nkɔhwɛ sɛ kuma na wɔ baaburu no obi ka obi no obi nka obi o ade a na wɔ hɔ ayi te sɛ nei social media ba obi afa phone si n'anim a na wɔ ka de opɛkyere obi a obi ancheck obi a na titi na wɔ hɔ sɛ wo board yakora si wasase na so ne sɛ so board first ne frɛ na doso sɛ adoso timi pie wasase so a wodi agoro wɔ hene nkohu sɛ adoso de si hɔ yi a na wo wasase aso adoso magye na mso manya adoso bi ama me man so abɛboro sa neto abɛboro obetimi na ɔbɛboro ontimi wa oba no wantimi na ɔsa akɔ etina nya obi nka obi ɛna saa akɔ no nyina atwam ya bibia wie bibia nsesa biem me puman entimi nkoduru baabi me yankɔ sesa ne din kɔfrɛ din foforo bia biem asesa wie de wɔ sɛ yeye bia na yeye wie krata bia no ebetimi sesa na ɔmanga na mbiem enti sɛ woni wo kɔtena wakura bi ase na wo kaka sɛ tia obi kuro mo hene ana kaka sɛ tia president bia na nyam bia wo papa no maame no omudi hine nyeye wo papa di president nyeye adan na wontu papa fo so wo obi a wa hawaye wo papa no maame omo na amobra enti no mantuma amobra bi na nya wo bi a abusua age na tum sɛ onyina abusua nam na onyina oman nam na wo kaka sɛ tia na woni pakora wo yɛ hwan hwɛ ba ma nim ni ti bɔnkɔ so bi me kura me yɛ konfo na mo se me de me abosomsom na me yɛ nsoso so bi hwɛ me ho hwɛ me ankasa na hwɛ saa brand yɛ ɔkasa tia otumfo hwɛ me what to chen me so hu manim yi hwɛ me na sɛ me no latia na ade me minim onim ti sɛ nipa na ɔyɛ no mo fa kabla ntum so no hwɛ me sɛ santehene na ɔkasa tia no me mpo na me yɛ santehene akoa no de ti pɛn ne me na sɛ me misa wa brand bi asɛm me ma wa kwa me ankasa maboaboa me nsɛm ano da ɔnyɛ de ɛnɛ de ɛwɔ tirim na mɛka ne o na me wo na yɛ interview na me yɛ interview ɛne ne program we bɛsɛ ɛnyɛ de ɛwɔ tirim ɛna mɛka ne nɛ na me misa wa ade na waka de me misa wa me de santehene se me ko asise tuo no ɛbɔ yɛ nyina yɛ bɔbɔ me yɛ ku yɛ nsuro tuo mu me hunahuna yɛ adan na mo pɛsɛ mo yɛ madam de kwahya amanyɔfo akyi mo pɛsɛ mo yɛ madam de kwahya amanyɔfo akyi na anyam bia anya amanyɔni bɛn ɛna so betuma gyina yɛ wura ni ma sesa mra president bɛya afɛ ne yɛ bɛwo nana samra nde da ho da enti hwan de betuma gyina yɛ wura ni ma sesa mra yɛ wura yɛ nte Ghana ha na yɛ wura fa ka akɔ America kɔka kyerɛ wɛ bank fo sɛ bank na mo si yɛ no mo si ni sɛ mo de bua wo mo ni bie card e dey no for ka nya lo play no enya se kwa fa so kwa dey hoyi masem okay so ta se nyame mu abotre ye wura kɔ ma we bank for warning no o kan Ghana ha na enya America no kɔ kan no enya bi enya America ho no kɔ kan no won kai so o ka kira America for say we bank na o mu bie no o mu bie se o mu ni bie e no mo de be support wo mo ana Ghana for obi akɔ ka che say adent na ye wura kɔ ka sa na hefo na ni bie enya Ghana ye ni bie titi bi asante ye ni bie so obi ayi ama wa na ayi wa ma na me kyerɛ wade tripe ma yi ama metuma ka sɛ bono kyam fomfo na yi ama emfa nkosa abono fo nyina me sɛ bono kyampem na yi ama na me ka sɛm kyerɛ every bono kyampem kra ni mu nyina na me ka sɛm kyerɛ si ye wi nanka na sɛ nkola wi nanka na panyi utifie na sɛ wanka ye bu nanka we fo wanka ho ana wanka ho enkora ne hyɛ ase sɛ ɔmo yɛ na asante ye problem na asante na ye problem no panyi be na so de munya sansem ne ka do tumfo boaye se de akwakoye ne se akwasa wo ma me di nsem hu na ne ba ne wo onse nkora de nyina nyom nya na ya na omo ni gi sansem hu na ma me ni di no nanso wo wani nye hu wo ye de ka che ma me gi sansem hu ni di because wo just school ya wan be onya school so nya me be hwe enti wo tache na ya wo ya sa na akwakoye onyum se onya me be hwe wo ntisi awote o ga se nyankopon so ade acha me yo so obi so wo na oye sofo so de na nyankopon di sika be na ha o man panyi kofo be ka bi se mre duru de den otumfo na buaye ekọ we bank mahama akabi jeje ruwa se akabi atamle se akabi akufo ado akabi na se wo kwase yampanyiri we wote wono wan akabi a de na eye wuti bonkoso we na wo broche kwade na wo be te Ghana akra mi wo japade se wa wote broche no wa broche mbu
Sa guy na o metra Ghana keka san kwase mu so abroche obi dia so hobi nso dia abroche na mte dia bra na mabo e dia bra na mabo sa wa mo mo to sa twiri Ghana se mo mo tre na mo keka san furufo ewura ho o twiri Ghana so o sika sia me ni ka se yesai ni fie yesai dia japade na twiri Ghana so wo twiri Ghana ze na no ya ba ya ma ba ye o me ni no wo e ka mo press na mo no mai kokko na ke ma make ma no atra ho e di no mo mo go abroche mo kan kwasasem no dia no mo wo sire me do mo wo e japade be no mo wo mi kura me ye conform mi go japade che wo mo o problem na nche japade di no mo wo so mche broche di no mo wo obi a wo ye nipa papa bi o che broche bi an kase nte obi ada e go na furu ma hye nje ni opa is nipa funfo na hwe kwati bon kosu kase che yewura na wo yewura e cha da kura e da ofi a ke ho nya tole center yewura cha da e da obusu afi a ke tole center ani papa be hwe ana so magimi hwe ba bi agina bi ni ntini ya ne pese be kase tie nipa no na sansem hunu na omudi no hwe santefo ye ne yaje yewura tum ene yese be hype ye hene sebe yewura gira no ne nan na me de ma no be so anya wasem ko ne ko so hype okuru me hene eno nye obi asem aden na yese ye de be frɛ yewura no otumfo eye wo ya frɛ okuru wura otumfo e okuru mo hene ni ho bio mo hwehwɛ na mo hu ba bi ofire okay mo hwehwɛ ni hu kuro ofire so misa asasem we aden where bank atitu ani ntine wo mo hwe sikasem so wo wiase ena omo ba menhia besra wo hene ena wo hene se dem di kaka de tu wo manim se won de na sa nya kan yanka where bank ba ye no the whole world country do sen ena where bank fo mpanyimfo akoso mo kwasera obi da ena ma social media ukuru mo hene kwana ni mo nya fent where bank fo ma ho no kwasa na meka kire wo yeso amba na mountain team ne so jimi fo ana where bank so mja ho fenesra na o ka se ho nya fa wo tiri nyansa wo obi na ho nya fa be na wo nyansa no kwasa na meka kire wo ho fa bia na wo nyansa no obi na nima ayese nzo adwen no da na wo de hwo mo kan samfu kire ewura yi ene o mo ka se tie mpanyimfo o Ghana han hwan na eso ne ho fe kire bibi ti bon kwasofu yi esa ampon nyom na apesa obode kire wo mo ofun na edi nzem na onye nipa fun abeka fun ani lumba onye nipa fun abeka fun akire wo oye papa na wan kasa kura wo hwe nipa na wo ko ka fun akire no hwe wo ho yesi nipa fun na ka fun ankure hunu na yedede no no kure asante nka asem kwa mamisa we owura ne se sade sabe ohene kasa no yewura kasa no ya hwe obese Ghana de na yewura aka etimi say Ghana what can say Mamet are referring I don't want to repeat because some now no dey ma say me timi repeating some of you right was say I don't know was say Ghana obese Ghana ntia was say Ghana ye omotia no hwan mo was say Ghana fo anhwa na o man you be say yes Ghana na no say Ghana ye bete ye ho asante ye bete ye ho ne ato fence ho afa ya asante ho bete ho da be me na me ka kire wo be that ho better ne ante ho na be that ho na no me say so tumfo ka kire say asante radio obi odo asante bi mo nto aba Ghana ha bi obi enkoto ato de se bia won to ba ko ntimi nte ho ne anto aba ye dey number na de benya number no benya no anto kra so woni me say wanto asem amam bibi fo na ewu woni me say time number na Muhammad nya president last 8 years as say woni say number na no nya kakra na be ka ho 6,000 na anko 7,000 6 million na onya 6 million no di win president na je ba ne say no di 6 million win president abato afo nipa edisa woni wotu ba bi no kwatran okura bi ase na akokan wo se muhunu a emfa nkwahye politics achi na sante hini yini hu free politics ma mo ba ye mobo papa na anu ye ka say boko ntakwasi we nya na yewura mahama so wo besere yewura no nkono nkosi esie ebinum se mo akonfo yi mo na mo bo sante hene ho ban mrantie ye gu social media so ya wo mo bie wo ma no a no mo kaseti acha me na bi ato yewura wo mo kaseti acha me na bi ato yewura ne ade ti mo ntimi nkeka wo ma no ntum mo social media no ni ade ba ko wo mu ni say wo kan na no tum a enye de onko so no wonka de ope de be di ne dem e wo sumase me nku da me ye nku ni ase ope konfo ani timo odin wasante region eye me modua nku nipa o me mpe wo frede o ba me nutu wa mo hu say yes me do baby ebi na jo hwe ankro mo say de friend say wo ma me no papa nyina wuo wusu wo efun so be na wo hu say wo hene bi simple ntudwuma aba ne krom a wote na wo saasre
se momfa ne office no emfa mra kronum se ne be ya moni be ko hu yi esan se ye interchange ewo Kumase na nso interchange asoye won kan ebi ye si asopiti ewo Kumase na soye ewo nkan ye wei ewo asantemem na soye won kan ya ema adwuma de bontepu na emom no se asoye ne wahade a emmoni ko hu yie ema mo ye ne yie ede na eyemfom so wo sase we enyemfom so bia na wanyemfom so bia so da so tiase enyem ti bonkosofo ye na mbetena social media se santeman sa kwase ya aboa daba ya woti wo kan sanfu kire ye ana de obayo sa wono a na betena se fa ye wura picture e fa santeman picture e de tutu Dubai hene ho se asanyenhwe asanteni enhwe Dubai ye ni president wo ho eno de sa nipa kwase ya me sa de na me hu ye na mu se boy na adwene sha sa nipa kwase ya obi a wakosu kakra bi no na sa wa adwene fie nyanka da otim no wo so hu sonso ye Dubai man no Dubai no omu ni president o ohine na hwe Dubai wo mu tu ato bibia de ma asante ni ni tu ato ma na enko man Ghana etise ya na no ye ko nkran gama nche ho o ma ne sei se on fanye mkuntujuma na no ye Prince Charles ni ma mi wu ya ko ye scholarship no tumpo kwaji ye no asante mem kra do se ne ba ye nyam muwo ya no chema mo anya muwo ya no chema mabusuafo tiro si yon say di muwo ya ene chema mabusuafo oza wo hene wo nwum bi oza nkwasiafo ya muwo de chema mabusuafo so ta se muwo no chema mabusuafo meba meba me yankore ma bo nwum bi so oza edura ni bra ohene akasa kora timi tubi na oni ba dia na me de se di osi ya onza no mo se wo so ohene so aye ni nsa sei nkwasiafo ya ere mo me yanko ya bra manfo no e o mani bresa na wo hene tena pakam na oba na saa nwum na nkasa particular no na me nhyɛ da ntini yem nana na me nte wasi ni ntina me bisa aye nkwasiafo ya na nti me tema so tie nie na mu sɛ sɛ yɛ nkwasiafo ya nkwasiafo kwamufuo mo yɛ de wo ho mo ka wo mo nkwasiafo we di akire wo sɛ ya de esuro no enne na bibia ye bibia nye we mu ne esuro wo mo o sɛ ya de esuro no na nkwasiafo yi na nkwasiafo we de esuro we mo mo refi mu a mo ma ye nhwe na ye mra kakra mo ma de ohene ni abra na no otu bi no emfantum ma me producers ye nko abusiafo ene da ho no se me kan na me boa ya ene da ho no wo hene tena paka mu sa na bremanfo ni di akire na wo mani abresa wona hu ma ne mrante ne mabaawa ne mpanyimfo ne ade a wo nyina na ha ne na emde obuso bia kokromoti ko na chi eno so duwa no ma vim no so enkwasiafo ya no kokromoti ni jaso se ekwamfo na mu ye de ni a wo saya ne esuro no piao hwe menua aduru tam se
Ye nyina ye sua nyansa, ye sua kasa. Social media na beda ho no. Ameda ma wo se fa kan kwase asemu. Fa prim puntunyuma eba ukurom. Enka we yanka santehene. We bank fo ba ne hoyi. Na nka wo so wasore na ukurom hene. Na nka ono so kwa we bank ho. Na ono so akọ pribi. Ada se doma, ada se tachiman, ada se nkranza, ada se bredi, ada se ahemfo no. Mo se mo nkonko pribi o. Monko pribi. Na mbra meboa mo. Santehene ti kumasi o no mo to ano. Wa kọ no mo so aba. Ti busa ho se na papa yi anti dey link no wa. Where bank? The whole world. Ye bank atutu ne nine. Me ka say maybe say ohima call ne kra chi na na. No ohini bi peso ko bi say ye tire krata de man say wo mra na amusi ohini so ansa so peso ba bi o mesi santehene so ansa. Na me te sa say na say we dey no kra dey ni gwa say fa. Unim say baby Queen Elizabeth no ofiri. Ho ya England na England. Unim say asantefo ye ne oba ye ne man gold. Man dey ko chichiri ni kuro. Say gold ye dey ha ye mfa nya hwe o. Monye na mso fa nko buo mu kuro. Ene mo ne. Mo mfa mo nya hwe. Ye fa nya hwe. Am say say na mo de che ne kwa no de ko ye. Ano de ko ye. Enti na mo da so ni asante wanka ye. Say asante ye bia ma no. Sante ni kan say mpese ye hwe ho. O say ontumi mfa na ni nto amanyofo so. Ene mpuntudwuma e wo ne mem ha no. Asante mem asem na meke. Hwe me nua. Na me kire wade. On say de bia me ba me bo doma hena ba so. Aya na ya asantefo ni bi nti ase ye. Me mo na ba so say waya ade. Na no comment section ne bi no ko pa say do ma hin say o si di wo hena tem wo ya wo say oni na tem. Ma me kire wade. Hwe say obi di wo hena tem na wo a wo be kan wo no wadi hena tem. Sa na asante amamrete. Aka na amamrete etie. Nze ye cha say we nya me say nsem na be man kan pe. Wonder what be wo aka because won ye tifiri wa no. Enti sa na betie ye beka. Mintimi nka nkire ye wura say do ma hene edidi na tem. Na mom beef no de na mesusu ni say aboa santehene. Na santehene ye ne ho say ono de oman ni nyina no odo obi a ba do ma hene me ne hu say enye odo say odo obi a nya say na obi a do no santehene fa hye ne tirim say de odo ne mindful do the whole Ghana no enya sa na omodo no eto mo hya ase say omo kan nema tia no eto no hya ase say ya sa na tie e na nema ama ya aboa bia no me hya ase say mesu me ye apie we mi na me ye we mi na me ye wo de ye ma santehene mfa buku nkenkan say we mi na me ye we mi na e ba jig oman Ghana nsam amanyofo ndenti o ntimi nka say santehene na bua yen e na santehene na bua yen say mahama na si kejetia enka ye wura ntimi nka say kono me wie obebi otumfo ba ne bie tam o mi si kejetia wie no otumfo ba ne bie yana o si onwie e ho na manfo start say otumfo ye MPP ni e so na mo so otumfo ye NDC ni o say sa tibon koso yai e say ka say tam na maha akufu ado wo so otumfo anka hwe mahama ba ye enye mo na mtra say otumfo ye NDC ni eduru bi ko na mo so otumfo ye has ni aha se den de mete so ta se mo am so otumfo ye NDC ni e de be no onye tam o man Ghana akonwa ba yira otumfo ka se jeje emfa akonwa ne mo jeje ampene efa akonwa ne koye e ma ne Ghana ya jija e de na mutimi ye fa ho enya ahwa na ekwese ne akonwa sa se mi enya ahwa na ekwese ne akonwa ye tiefo ni bi ka se ma ye mane na ye momodena we de Krodo Adjuma Rollins ti ase what ya se obanyi ko foti ase ka se ene ko fo ni obanyi ko fo se sa akonwa no na e wo ho na dana fo ne koye ma me yare fo ni ye betra ni abo ye ho moten ya na mpanyimfo sa na fom se obenya wo mo nanso me read sa comment no ti ye betra ni abo ye moden ahwe se nya ma mpanyi John Ajiku nkofo a sa nkomo no akonwa ko ye na hwa nya Krodo Adjuma Rollins so adan no man akonwa ba ko fo timi fa e mo ba ne boss semu ene de mutimi hwenka Ghana asofofo ankom tro usu be mpate wa e na mahame be wini e no fa ne saba kunhwa afra na o sare e no a akonwa na oteso na ye no a nyame anya nkyerɛ sɛ akonwa man Ghana akonwa ayira ada Ghana fo asofo na bi mu ye nya atwom saa adan e fe dia branch asem na akote esi asofo so abedi o matemi o mi na mu ye nya atwom ada no kora o mo hwe no nka sofo papa bi anim sɛ santehene akonwa no anya akonwa keke difo papa bi o asantema mu bi anim omo Africa fo kora no bebre nim na yemfa so boy mama emo amanyofo ana media me de bo amanyofo e de bo peace council fo peace council de so mo nyem puntudwuma o na o de bo hwe se o so yi ope peace ada na binim ahya se kasa de asem beba me pese ye hwe mpuntudwuma nansa so ta se mpuntudwuma ne de o ene se won timi fena ni nto amanyofo ne ye wura kasa won timi fena ni nto so me twa ne purse e sa bo mi mu asema no firi se how bi e ba na makama di kan na makopɛ de aba aha de ba nwe na nko me kai se ye ko ye ndi
tama ya na wu ya otumfo ko siesie yendi na nya yize akonfo no se na timi ko ye konfo bi se be besua we o sim besua obi nem so kwa wo ma eso ye kokko gina mu ekopum se ababi a na ye da sa hotel ya omuko poison wa hini ye fence amanyoni a owu ye na ese yibu ka ho ya amanyoni be no oh ko ese usu ko we confirm omuko poison ni ya Korea confirm on ai o siremu ko siremu a na ba ka yi ka ho Chema untumi ka ho ya mso makọ report nya wo ye ayi asem na kan ye ayi John Ponche kuma ai no no de na ye no krese na ye person de na ye point hospital we ye hospital doctor nya confirm say point nya doctor be the confirm ni tika na ha atamres ye nya president o so mo go si wa maternity hall ai ko gina wo na no ye no kre enya no kre na no kre ada na hospital no mo kai o mama mo dem you man okay enya no kre wa ngu ana wa ngu wo na betima be yina no say enya no kre wono so na awu enti enya no kre anko wu ya nkwe to aso na ya semo ele de said na aka interview no me try to be control but no dey do fa anya dey say be fa because empanyifo bebira ye nya atwom so ti ase mo pese mo ya na asante aka no ho na tete no etokwana sa babie ni abesa akire ma buru mo se ye wura ka se wa nkasa wa manweku MPP ka ho se nei se obi nya kokoduro no timi yi ne sekankan egu nanim aduasa ne tachire ma so won na so de kafo de kira tia me a ye mfa mo wa manweku MPP ko so mo da pafo interchange makoma kunum mo ntimi ya nya ba kokora mo firi to aba wa santemem hanom wo mo na mo to aba mo empuntudwuma be no mo ye no hanom enti se ne santen ne ko kan na sabi okrasi ni bi e wote de ba bie atimi anya okodura sofo de esi so a ye mfa mo wa manweku MPP amanyofo no de me de me nya MPP ni me de do ba man Ghana na me dim okay so ti ase we MPP na mo man Ghana me fa ho we ndis na obua on say ye sha ase me ka cho say o pe president ya wa ye adwuma wa Asante region pa aye Mahama me ma say me ntwantro o waka maka be buru be 3 times and 4 times nipa mpe no kore so ti ase eti say wo ye MPP ni na so nya chance na wo se wontimi mmoa Asante a wo so ni me say Asante na wonim de ebiti wo mo on say kofo ba ye okoye voter rating oko precinct wonim say Asante de e beto ma oko precinct we ba na oko precinct wonim say kofo do so ba oko prenkran wa ye adwuma wa akra say be obenya seat na je so akra ye seat ye kwaji seat ba bia ye ntoma no e oman Ghana ni nyina sika 34 seat onya trepe ade ka wo de oman ni nyina sika na mum kyane pepepe ye to mo afan ya to mo afan wadwuma obeye e ne be hwa yi wadanse o na nya sika obese no o se sika na faso bi amaso sa campaign no mo ye sika no mo se ni nyina faso be na ba so me no ka say wo call RCC Ashanti Regional Coordinating Council presidential villa ya mampanyi bi obebe bia nso ba santimem hanom na bia senka John Mahama beba wo na otumfo kwa kwhie yi na obedi nefo ba komienu bia eho ene wokotena na wo so ehuna ho me beka say ya Asante ajapade a ehya Asante ani monyam no Asante region minister na wo no matimi ahwe wo ba wo anya nchichie bia ma ase poto na Asante ajapade Asante se wo hene beka say ontumi mfena ni nto amanyofo eso ewo nimpuntu ntimo ba momfa hwe ne mra de krom hanam me ya me say region minister asem de munya aka me say me maboni dua wo buo yi so waka maboni dua wo buo yi so ni nyina wo de arefie kan ho ana say den say ya no re ntan fifi ni na me kra do won timi sima nim kra say o papa ne re ta fi ni ma so ti ase wonim say jaachi ni fie de busu afie eso apa ma ekwan so akafa asemi ni wakofa bei ni fie de busu afie so apa ama ekwan so akafa wo ye bema won si kwan ne say wo region minister nti say region minister oba ha hu ni da bei nimi ko hu nda bei ai what ya say dan e wo krom ha 40 pe nti yemra mebu dan tu na se free Wagadugu ekran ye betena ha ka baka se dan ye 40 dan ye sina najo e dan ye sina najo e bu wenye collision wenye aban bi ade awu ede ne yenye ohina kasa ede ne office e wo se yeyo e be ma manyofu ani abre kro from dwa na pompe sua so esi ho nyene e ko be vice president aye keje tie yi dada 8 years abetwam yantimi anwie market eno na ka wona kroma ye basa eno onu kuma se wu kuma se wu garden city ne wo se me bodua market awodo nyina no yanye ade ohina ka asem we de no office wo se ye asem aye wura aken aya Asante no wadwene ho Asante nye Asante ni nko a obi o Asante ko se ne ete hanya Asante fo kwa na se aye friend say other traps are otumfo agi wo mu a je say metime ka se Ghana ha de obi adwa enti Asante do obia ye trase be do obia nye ne asem otumfo kai won ka asem bone o se mo meboa no
na wo a wo tena se e ka ho asem de mebe odua mebe odua ti na wo je snap yi so ti ase se wan ko kese ntia ukuro mo hene so won siesie ne kuro na se sante hene so obetisi ne kuro na se so ya obre ene guguruhwe ase a mede beto so no e beje won nsem aduru sa me na me ka kire wo aduru sa yen trase ma obi ani nsem huro wo ya yikosu ka ho bre me na se wo ka bi ma me nka bia memu ana yesu ka bi ma me nka bi ye wura kasa ana obi nso kire na adwen na we dua bo ne sai na o kire wadwen na bi o kire wadwen a utimi kasa sese wo wantia sante hene a wo se ne hwan won de ano wo se ne hwan so betia sante hene na me kura me obetima tia no ana ntia no on tia na me ba henkan kura betima tia no fa kosu ka ho bra me ma me kosu me nsa on tia na se ana moto ansem hunu nko a ya kasi ya tia obi a tia chese se ya kasi ya tia obi a na chese wo na ya tia wo no ya tia da se betwa wachimpre ana se ya do beto afiase ya twi wanim ana se be fro badwa anim se de tete no abrofo no ba ya no mo fa efosire ya chi wana be ma ne ama be ma afa auto ni agu anim ase no na wo be so ai kun asante so ngai se wo chese ye mfa sante ni ye mboro na chi mahama emmo bo sojafo ano mo fa mda sante hene so mahama so wa ko kasa wo pempu ntu aba ni kro mu nti mahama mo bo sojafo ano na ye meburu no kra na mu bi mo kasa se kra ni a na to da menti ase obi di no no pempu ntu odi aba ni memu enka enwu ye enka wo so wo di yense na ya mo man Ghana mfa so obi amfiri mu aba hwe Ghana kwan Asante region kwan oba nyem kra udi agura ukwu abe adan nyo mapanyi kofo na de emergency the whole Africa emergency the headquarters ba kumanchia ebe ye fense gia na nka ya brabo no ka de kra na ebe ye etuni nyina kra mpanyimfo na mso mo nsiesie nti mpanyimfo yare ane de ko aburuchire emergency woni pa do se na ba ho nse dan de yesiesi won so mfidi e wo se ebo aye adwuma kase ni ka Sante hene body siesie gi ehu sika ko gi eko no hana na ye wura obayala ko gi da energy ni nyina mpuntu nyuma nti asansa na nipa mu adesa na me ade me time aya sabia bia wa panyimfo na mo be otumfo a mo hunu se dabi o man what pa na bo o man Ghana o na ye de untimi nkakura man panyimfo no bibra bonte se he munya nsam na makara papa no bo ayen obi atuma kabi puntu nyuma bi sa afere hospital se we hospital ni nyina ntu fi se na so ye bia wa ha no e ye sha ye region bia ye mfa japade e wo mfa nsie sekuru na enka Asante region ho ba kire yana enka ho ba kire ye se mama ya fish kura epo no mama ya nam wo mu kura na enkrante we nguram no ye beku wo ma awe aya fish ye be bi obosomtwum obosomtwa apatre o ade ne ahunahuna Asante ayo bi dai mami ko suya ne mama Fabra nana ani abre Black Power ani eguso na ba bia ya duro no ose o de beje nkrofo be yi apaye Asante fo won saguo bi aya na yeguo ose de ka ono nko na Asante man abontepua na nkwa ni mu na anyinya se abekwa ede koto agumo na ade chi anka ne hye onwo wiewuo ne emfa kuntunkuni ne kobene emfa nko ne yase ne nkonkogya ne kwan minim sa no bi ensaguo ena nana Black Power oba begu dia opa che se mu asebia kusebia kro to mano fia se sukwe mu amunim sukwe no misa mfantefo no kopo ano a enam no frɛ no sukwe na ano aye fia dami woso wona no aye fia baka do sukwe no na ni mu ayo dudu la sumui no nso mu amunim sumui no nso mu zamfantefo no wo mo kopo no sumui no ene ye dade na wo de hye net na no mu odu pa ye ya na atwena koto nsu na se de be mpata bebom no ene o kasa no wankasa yie na Sante ne sabe oni watam na wo de wani besi no so na waka kasa efi eni bronsam dia kyende a ene obegu so nsa enti na nagu so aha wo boaboa no a wo kɔ aha eye nyansapo kasa mfonyi so wo de ane se obe subscribe obe share obe like na ade wadwen kire ede ato ase Asante kotoko no osese woni ye bedi ako a eye aboaboa ho na Sante ne nso aka ose etuo no eto a sabia kroto ye nsuo tuo ema ye obi nkan kasa bo nso mfa nsie yam nye tuo betuo ku yintin so ne ye be ye hufuo ku ye ne a ye kwa ye kɔ Black why krado my krado ye nkwe tese de na wo be yi minua Sante hene ogina wo man Ghana onye na adwen so be ye wo man Ghana money da se be se okopɛ bosia odi mpanyimfo ne ba no odi animu kura okopɛ bosia onfa ma Asante nko a woche na nu ye me kura mani free ye me hu se Prince Charles ma me hu ye a wo kwa yi ye man scholarship ye musa so okera Asante mamu nko ana oni asem ede na papa ne nye emfa ma Ghana ena watara se hu se opon de mu ye nyina mani nso enti oso mena ni ko na Asante hu bone be na waye a suko no ma bi bo be kasa tia papa no uja ukuro mohene ho no ma ukuro mohene mpurumpuntuo a ma Ghana ukuro mohene nkopɛ bosia ma Ghana na so Asante hene na mepɛ bosia ma Ghana na so wo so wonye nti wo be kasa tia ne dia
budonyame asema wo ke me kai mrebi enche e na tepaman hene nana edu sei atwewa mpemotɔso emienu ɔto nsa de frɛ ɛnkane wɔsoafo no hwɛ nguma suansɛm so miami ukrom ni onyamfo yawo ɔsɛe edutwum ɛba atepa sɛ ɔno de ɔwɔ nursing training wɔ hɔ nanso ɔsa teachers training aka ho ɛfrɛ MPP abɛmu mpemfo mo ba mu mo bɛboae me bɛtena radio so de meyɛ ni mede ni twa ɛyɛ bosomkye ahemfo mpoa paa ɛka sɛ ɔno onyamfo sɛ edutwum ofiri bosomkye ne de tu mikrom gyaakye ɛne pram so te sɛ mo ahemfo am wɔ hɔ no mo kuntanse manhene bɛma ɛyɛ amankwa aduna mo ntimi antena sɛ mo hɔ kura de training college ne bi ni hɔ na mo ntimi amfrɛ no sɛ ne ya wabɛyɛ ɔsoafo hwɛ nguma suansɛm so yɛ wɔ Asante Region Minister ɔsɛ firi mu kurom na mo ampe bi na obi ɔno firi tepa etimi abɛtwe na firi ha mo afakuma se abɛkɔ akɔ boa cement bɛsɛ 200 bags ɛde kosi nursing training mo masa atumi ni firi yɛn sa yɛnya bi mu ɛna asema me kan no obi ɔno ɛbadwem ba bia bɛhu sɛ ampa ababie no wɔbɛba employ bi aban ne ba nya de bɛnya region minister obɛfiri gyaakye ɛfiri bosomtwe yɛnya education minister obɛfiri gyaakye ɛfiri bosomtwe yɛnya party chairman sɛ wuntumi a obɛfiri ɛyɛ kwan no so ne papa firi bosomtwe kwan no so ti akonyi nya yɛhwere no ɛne wɔkɔnya education minister biem yɛntumi anya training college no yɛntumi anya nursing training yɛntumi anya teachers training ti kadan de mehwehwɛ wɔ abrantie wo ne sɛ kotumfoɔ ka saa asɛm yi no wɔbɛtwe ne kurom ɔman hene ɔhɔ wɔn na bɛtɔ so ɔmɛhwɛ so ɔhene bi kanya nsasɛm wɔn nyɛ no so mprimpuntu nyuma no family wɔn ntumi anka nyansasɛm yi a wo bɛ gye obi a wɔ primppuntu di akɔ no fie no anya biribi a mo ase ayɛ sɛ agya abɔ no kɔ no na mansa ne nkɔ no yɛnkɔ o twede mpɔkwa na ɔda woroma nsɛm sase ya nsa ɛso ne ɛso nsa abosom ya abosom nsa ana mo samanfo mbɛgye nsa ɛso mo di bonkum mo nsani abosom ni asa mo ɔman Ghana nyina mbɛgye nsa sika dwa kofi ɔda woroma mo nsani na nanom a mabɛtena Asante akonnwa so yehia momoa enne ensu a modo Asante yehia momoa nsamanfo yehia momoa enua yehia momoa enhoma yehia momoa sɛ moda mo ba mo nana mo de nyina kwabra maafo me kai mo ne kofo mada woroma de me nsere mo nyina ne sɛ de ɔman no sɛ nipa bi di Asante aduru no bofo enwanwa na nyɛ nne ɛna Asante bɛyɛ Asante wɔ hɔ dadaada yɛn wɔn sɛ na amene because I think nyina ne sɛ ɛna wo bɛsɔre na obi afa social media wa bɛtena hɔ na waso Asante hene sia no na wo kase tia Asante hene abrɛsɛ bi wɔgye ne kurom hene wɔ Asante do ɔman Ghana ne kura mɛhwɛ afɛ ne manya 40 years na nso minim sɛ amanyɔfo mpanyinfo bebree aba bia sɛ eduru deɛ din a yesu frɛ Asante hene adan na ɔman kase eduru deɛ din a woni yɛ frɛ okurom hene a wagye okurom hene hɔ ɛna ɔbɛteɛ na obi akɔfa Dubai hene epita na ɔde Asante hene ato na ɔde Asante hene atem ɛnkyɛe ɛna Asante hene wɛ bangefo ba no hɔ ɛna ɔsɛ mama nyɔfo madi ɔmani ɔmadi hwamɔ wo de mada woroma mumwa me na yɛ siesie Asante na anu yɛ Asante hene ka sɛ ɔkyerɛkyerɛ sika ne manfo mɛboa ne sika no ɔfa nyɛ din yie yɛnya sɛbe nkwasiafo ya mo mbɛka sɛ tia Asante hene ɛna deɛ wa mesrɛsrɛ mfiri ɔman Ghana ho wakɔ wɛ bank ɔmo mpo na ba yɛmpu ɛna ɔde ato ɔmanim sɛ mada woroma ayɔnkofa ɛhɔ mene mo ntam nti magye bo sia mo ɔman na me kuro ne sɛi yɛsa de di matam mada woroma wo deɛ mesrɛ sɛ mo aboa Asante ma no papa yi nka bɔne ontia obi na so ɛhene ne obi a wo bi mo amu kuro ya se yɛ ni king ɛwɔ Ghana mo nyina mo yɛ parliament chief eti otumfo a yɛ parliament chief se wɔsrɛ mo ne parliament chief kakra na kura no wɛ bank fo mpa mɛboa ɛnɛ wobɛsɔre a na wɛ asɔ camera ɛkyina bɛsɔre a na wɛ asɔ camera bɔfo masɛm nyina ne sɛ Asante hene ayɛ obi bɔne a bɔfo mo ni ne mom so wɔnyɛ obi abɔne ɛna wɔpra Asante yie yɛ ɛpra ɔman Ghana nkwankɔ ɛna sɛ nipa da sani akɔhyehyɛ amanyɔfo akyi ɛde amanyɔfo bɛfare kɔre awurade a yaleɛ ɛdam owuo amanehunu adwuma sɛyɛ tɛ sɛ ɔbrɛ ɛkɔ sɛ nipa korɔ so sɛ wantumi ankɔ kasa ntia ne papa ne maame na ɔbɛka sɛ tia Asante hene yɛ obi abɔne sɛ de ɔtie bia yɛpɛ ne saa na mu sɛ woni wankɔ ankɔsɔ kamera nkɔni ne kurom hene atam na sɛ wokɛ sɛ tia Asante hene a sɛ wodidi bukyia so wopɔ ho dwerɛdwaeɛ wonante asase so wonom so wɔ asase so a nananom ne wonni kɔpem sɛ woankasa wiase bɛsɛ madome ankasa me nua magye 150 pesos ɛkyerɛ sɛ ensamanfo a me frɛ wɔ mo nsuo ne nhoma a me frɛ wɔ mo mentimi nsoma wɔ mo abra me mo ka sika na we ka sika du
me tua o muka Sunsum. me tua o muka na o ma anya adwuma na me hu say me tua aka nti so mo tua me sika ma me na unim ade ye nwanwa 10 pesos bia ye honhom 100 million Hey, etu kura 20 pesos a 200 million. Nti 1 cedi 1 billion. Nti me ma wo 15 billion. I was spiritual. Said you be metima ye research 1.5 billion. Na o metima kwako tuam atamfo so kama ye. Are mu munisika no so sa. Nti wo so da ye na se onya kwans e wada ye mu dia. Musika asin tuda. Eh ene me ta se bi pa ba na no bi se amene bi mu me se sasa na wasen shida. Ene ye ne mra ntem na me bere. Nti binua said ye ma sere na nanu mu o musika ni. Ne mum se be ya me hu se adwuma no ombe ye nti. E wo se metukosu ebusa wo mu. Se adwuma na me dia mo mu no ombe ya na wo munye. Nti wo to be de ne hu se ombe. Se meto na so ombe ya obo se hono no nyina be ye mfitafita. Obi a wonim kosu ato obi a be hu se afa obi hu se afa. Ene de life yi pa o. E bi si patch nye pa de ne we de ne dem de mani be hwe ne ma. Yo nana no madawroma. E mo nana kwabna ma afo. Ye se ye modua wa asantemem. Nanso aduru tam se wo se ye bodua. E se amanyofo nyina abo. Masem nyina ne se de wo kase tia asantehene. Kasantehene wo ye obi abone. Wa jim puntu ye wura mahama kan bi. Se duru de adin a santehene bo na bone na ban. Jeje ro ne se akabi. O mampanyi kofo akabi. Ye wura tamre se akabi. Na friends akufu ado so akabi. Ba o mo sha ase se o mo didi Ghana fo sha ase se o mo didi santehene atem binom. Obi a meka hwe. Panyifo nyina meka se munyai na papa yi wo boa yen. Mo nyina o ma sha akire. Ena kura de o mo fa nom de NDC aban so ka ho edikase tia santehene. Bofo ma bomo pa asa asoma mo. Na emo me pese mo hu se adwuma mo baye nti. Nsem kosuani. Se mba ye adwuma na mpa mo fa ne pita so. O wa adwo. Papa da ni bi gusu. We one blow. Eta ho. Ajeta. So mbe adan na mo pese mo social media benti. Mo mfa panyini. Na onim se ade akora ye me ja. Eye ma wure kokora se onim se Ghana mra no ewo mu se wo kase tia wo hene a e wo se panyifo timi chew edu gina mra no. Wo kwan twa asuo opanyin ni hwan ye bo kwan ne koto asuo no asuo ni free titi oduma nkoma mampon kontonchi ebu enyi akuma nanane mampon kontonchi ebu enyi akuma nanane ni ayebi afo nane wo so de atuduro di etata nana hey kobra ye fi ampasa chi kotoko hene no Minia watu kokko so otumfo se tutu sikadwa ena nane wampa wachire se ono wo yo simpitim prim ono ena sabia koto ne meta e wotu ba ko no de wowa na chese asem aba wote se no makori ebri se ma wotu an nsem mogabum ni huhu nti no emu anyina suro no na mprank to ne hu na won bobo emu no ye kase no obesiri no otwam no de ko sabi wani nsade na umu ade a na koto da ho koto jeje aponche ene wogu nsa sese nsen ya wogu yi na wode adome omo a won ma no wa omo mfenu di e wa asuo na no na emu didi e de tra asuo no na omo ko asuo na gya no ne kura ne sai ani kura se obi a wo so na obekase tia santehene bi obenya asotwe ene obi a yesa bi na nam sa no me ya wode abai wo ko hu na kire na opese obepa ho kyerw na afei wuyi di free no me ni free so ebe ye sa onko ye wura ho eh o kana no masem kire ye wura na so na aboye ye wono adome ye de na afei de ko ye da ho me ga minua aduru time se ye sore na sa nyema we nyina etu otwa so ti ase santehene wa okure sikampo no de boa foforo ade na papa yi wonye nyankopon yi nipa sei ede na ma asantefo ene ewiase Ghana mo sore de sebe nyansa enni mutirimunti na mo kasete ya panyin na ya no mo refisha bible no mo kwa na sore na mo kɔ nyankopon se eno me nka obi obekasete ya ne nane naja ente ye wura wontimi ngo wuni a wo kasa se ye wura wontimi ngo president impo suro no president impo esuro no ohun anu asrafo nyina kura no mpo esuro no asrafo no mo ho no enya santehene fo ankasa asrafo o eya o man na yi asrafo so mbra me we santehene ukuro mo hene di police fo yesai wo ankasa ukuro mo hene di police fo yesai adan ena papa ne ya ade e fe nyina wi a se bisika wo di be hwe ne yire ne mampo a no de sum wi ase e de papa no nye e de ade pa na santehene wa ye obie na santehene ankasa santi chocho mutwe na ankasa ye wura no hwe yesai se no hwe yen
na me say ye be do so nti na wo hwe afoforo hwe aso ase hwe mozi zongo hwe de chem so hwe alaba santefo do say na wosika wo alaba e not this na no mo do sante do mo tira sante twa ho mo hwe first no obi a woti mozo ngo kro ko bisa dan krata wonya bi ma aso ase alaba nyina ene aboabo ubusa dan krata enne na bibia enne nti obenya dan krata otumfo de ho ma obi so ntra ho free aden e di na papa no waye ase bi su konuma bi asori a na social media na abafo di na akoto phone na wade abetan no de bedi sante hene na Ghana fo bi so ye hu se akwala di panyina tamani atudi na chi wo panyi akwala bia panyini bia akwala bia kan kwatese ma waye ma opiafo bia yire hu bia wo so buso be pu bi abusia yeso ofia chi ni abofro na awie nsago na ye pese asori asembe na abeka na ode atato de mesere ye wura ne se wo hene ntinta so ntofo mo tampa ne ketre manfa yesre sa asema wode na no akan ya ba social media nkwala etwe na basa ne sire yesre na nanom ani wo twedi ampo se otumfo anu mu asam emrem na omntimi mabo asante na asante mfa ntuma pamfira na emom woni wobetimi do kurom hene akọwe bank ho a otumfo we bank nya ne dia ono ade srede onsi kwan ho e na ode to ho fa okurom hene kọ wonkonkọ gisika mfa mawo president betimi akọ eze mahama kura woni ayifo na edinsa woso nkrofo yo mobo atware ye from say Russia omusu betima bebo oman Ghana ade na obi epe mputu aba Ghana na modie mote ho se sante hena koka binti ye besere yewura ofa ne nansi fam yeso ye bobo mpa ya ata na chi se de nanim onyam o pese bam no ebebam na ade a mesre afiri asase ene soro ho de ama yewura ne se o ma yenyini che o ma ne nyini che ye mpa yale ye mpa wo hawo bia nanka wo ma ne be se 3000 years nanka wonti mi fa mo wo man Ghana ba bia papa na ni to ade hu no pese o de o man Ghana ko titiri ya asante no na nanom ma mrem 3000 ade ai wotena ho man ne ko hwe na nim se ekura yepe oni on tere dan ho na yen ko hwe na nim kakase yewura ni yepe na mesra abrofo no se so mo wa duro bi a nipa wu a won pro no mde be gina ho a omo fa yewura nyina ho man se duru tem se na nanom frɛ da omo fa nyina ho man ne ko hwe na nim se ekura ne nya wra kikire ne fa mo wa ye man because me nim se papa ne de na nim na chi obi ani bi wo Ghana ha obi a president nya be de futuo efiri ho so na classe me nua mani abre se o mo se otumfo empe mahama asem ye musa so otum mahama wi ni yen ahemfo do se na akokko hye o mba regional house of chief ebi kura meda na otumfo ti obi o mba regional house of chief no otumfo ti obi ara national house of chief and otumfo ti obi there be ari no mo ka se otumfo ya parliament chief o ma fana nko uni wa fe kura ni mampo hene wa fe eni mampo hene ari na nipa yesu atrasa ne de okokro motin de obua o enkwasi afo we mu nyina sole a mo mo ka se tie yewura e di asem kura na ba wiase eye etimi se yewura so that class why are na ni so di hunu no omo asante mayen ya bre ya fe de be ye ni Ghana fo ni asem me da asem me no awi nkasa bi why wi o part ma me wi part ne nsoro nko afutu a me de ma nananom anu omo bosomtwe a me si so no sa afutu na bi masaka de ache santeman ne Ghana nyina ebire bi dura ya na nsache ne mframa na ebo ne yesoronko ebire bi nso ba mframa ya na de ba no nso yesoronko enu nti wo behwe a ena adutwum onya Asante Regional Minister biem nti bosomtwe eni bi enei onya Education Minister biem nti bosomtwe eni bi Simon Semensa enye Asante Regional Minister biem nti wonfiri bosomtwe ebi ne ho akacha ma wuntumi emprempren MPP fo nya nkoto abenti woda so eye Asante Regional Chairman de ma NPP eso no kra no na ban ewo opposition enti oni tumi biem akakra meginisa abom be kwakoto biem no wuntumi nso nkoye enu nti ba ne saa bosomtwe saa mpanyimfo miense ane de ho mena a na wose nananom efa wo mu so no mu di yusu wo mu krokro mu daada wo mu e de twimpuntunwuma de ba no ye kwan kra na wo ma ya besi abigya nkwanta wo ma nwie no e be ye den dia maye saa na maka se otumfo abrei so no mfinhia asa chinie ene enyi wo se tutu otoso mienu a waba wiase nyina gini tum ti ba bi obewura bia no kwan ne bie sei no namu yu no okọ saa bre we ne wose ye fa no so ni ehu nyansa bebre ni yusu papa no na nke ma ne yi adwuma mo no hu safe de wabere ni e de primpuntu dwuma de ba esanse bia ne ye nya santenye a ne charisma ne demeanor hard working ani se de osi ye ne niema fa no bia ye benya ne so se abiem a wiase nyina ba gina tum saa nti nei
manu sisimra so se ohini ni honoma na asa santi hini ni honoma e bia na de obeba na yenye ne so sa bi ti ne ya de ne yemfa no so ne yenyusu ne yenyan ne ntintwitwa na ye primpuntuo na binum so madane akokọ mo hwete no yansa po aha ne ye de edisie yesi yesuma ye benyansafo enye na montentene be ba munyina mo ene hwe ya no agye so se ahene wa medi ene abusua pani owusu eduomi. Prego enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Oda woro ma ntoma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Sefam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.